akunta say na oba no president appointing or this kabika no so for me. Now rehosam say tie4 Hugh of Anokye teaching hospital no sa project no a halt eniema gu warehouse wa essay sa cables we for United Kingdom UK cables we yantone ha 87.9 from UK straight me no ka say egu warehouse essay we frames and sanyema we nyina from UK the value no around $1 million. From some no information is almost send the recording so that's it. But you see if you are no yen can be bia yen ni nyina so when na frames and nyema worth about $1 million. 87.9 Kumasi. Say Abusiafo ya send ye share biem ewo Nyansapo kasamfonyini so ma mema mu nyina mu akwaba na mema matena se eburu wadawro magebre na Nyansapo de wode ye ne ade asem no nsem ahodo a ye kokope a ye pe ho adanse ne ye de aka ho buru ne se ne ye de ataache oba na blendi a wo maso ne kura wase ekutu se bam enu bie ne yakotam ene ye de yaba ba ye de yaba no ye become nsem medin dia sonaba Kofi Mensa Abrampa dodo biribi ahofefo dansa so social media fo nyina mpana baako Black Power ana mpet title on say me ankasa tan na me ya akwala no ne mpanyifo pa de pema wale o se me manyini o wanyini timpanyifo se mmerwafo sugar mummies akom tete no enom se nom so mbewa me nam so ntwen me nyina ebi awu ba ebi awu ma bi so behim ti agba no ne kwai se de we omo de o wafa se ma ya no kura mo ha omo ho na mpanyimfo na fa wa o guys gusu nkasasa so why se omo ma bi ti ga se bi na o beda ha china omo ntwen mpanyimfo ntwen bewu omo wa se foforo ma na kisem chena awusia fo ne yedi nkomo afa Komfo Anokye aban yare sabia ho ade wasa yale onyare se sante hena siesie yegusu sa ne yade on se yade me ma me ba so opehuro ade wase Komfo Anokye anyale ne mum na ya sabia ne yale do se sa ne yale se ne yade se hia wa yade so wa yade wo hwa ne ma ekoso ma mini ka misa no ansa na siesie ne bra ba ye de na akafa ho Komfo Anokye na yewura de on say de ntia etumre bia na me bodo ma hina ba so no waya de wo do ma hina waya de papa so what you say de bia na me ka se beef we no ke ye mpanyimfo beef ni mu nkwala na ehunu ye na mo ne tilapia be shim chama nkwa na say because beef ni tilapia de ntini be twam so on say na santehini ya de na o de asie waya de na o de asie waya de na o de asie etu obi ehunu dwuma na papa ni di okay ne mom do ma hini ye say obeki kanse be kanse na papa say sa wo de twan na behu na fe niema ne sha say epie na wan kasa oba wi ase o mu say santehene om kanse graduation na den de ote ye ne kirim ye school man tin ye na kama men kan ye ne ba ne be wi school na ko ye ne president won hu say wakobida nkrofo bi hu hindra ana okobi se wo de ne ba na ne ba ba ko pe ne ben afi na ne ba wi school ke ne ba ne bi awi ti akora we do afiri ye na wo afiri ye pa mu amoto na mu di nsem hu no hu di me ba ya wo ma atira me ba no hu sa trata na de ba ro hu da luple trata it is something de na de bia ya soronko Komfo Anokye wako hwese de aye na nse makoho ni okwa wo sen wu aye fe papa na wo hwe first no ba bia na nipa ko dwale odwonso kra ohoro ne nsa na se bibi ka ne nsa ko hu tontom kase bi pa tontom otum dum kanel tontom a wo ko hia no hwe enso ne ya santehini esiesie ho no omo ma bi efie wura kra tu na tontom fie wura ntanta ne tontom wetu atra wa ya de adwaye no kra na chese hu na bibi ya ye ese wo ya ni prefere suro ese wo ya le kra na wani nka
koda ho yemfa nsuo nsi so o ho beto sisi a dware ho amba mienu miensa ba fie na me ko bo obi dua ho ade papa e koso no akobo obi dia sesei ade ukwa nu obi hwe obi ana time a na wo aban nsam no bigger quiz a me ka se hobon kuma se bon ti me ko ya me ko hwe gin a me to dokono na me bowi wo gin ho wie me sa to aburu a ya toto to askinki ni nyina di no ni nyina me din ho ho ye kama o dokora to betima kana ho adidi ho mbon ti me di we nyina na na we na bigger quiz kuma se bon ene mun dua ba ko ene me di gina no ose me moni dua ba ko me di gina no abo bigger ye bebe ma bechirim so se hobon enam chese ye bebem ni aba bechirim na ni kwa mfa so mbodia me se kuma se wadwon so kuma se da wagya ne nan kuma se da wadidi kuma se da ena owie wanfa se be na gya nan na anko ena no Johnson owie wanfa anko ba bi otina se odidi ohoro ne nsa na wanfa ne nsa fi na anko no wagya gu amana be bon ne de o so wuro ye mambofo ena ne tena wi ase enye asem so mba bebi se na se bigger kwesi de wo nkura ada na me hye white asa de bi nkonsansam a wo kan fa bigger kwesi o foto so owu a me ba be hye white owu asem ma fi na me ba ko bona yi asem busuan mo ha mo kura ma be bo yi na se mo 1 week asebu na asem ma fi kakra be kan mo hu ne ya ba 2 piga o kan nyina mi sesi kakankan se ba bia wo do but ni piga na asebu de ma bompa ya ma se mo wu sisi ya mi won krofo bo mo be wu ama me do makoba yi ase o me sra asebu ha mi a mi hia ne number se ne machines no de bo na ida da kura me bo na me na to foforo no ma se de be ya obetimi krofo bi be wu ama me de akoya yi woni mi se Komfo bi ko bo me de wu Komfo na wu anse Komfo so yi ase ye mo live band nka de ko bo me de asebu be ko wo de yedi etia de tia a Komfo ogro no na asebu nso ogro asema ba wu ade Komfo no chia ya sabia obi anwu wo ho sese adwuma nkoso biem ene ma egu ho nyina ese ade yewura sika sa ne sika nsan na hwana ayi osia kwa sante hin sika sansan hwana ayi osia kwa ohunu se mamenka ya hwefo kakra enche pi ena aso mo hoyi ba ko di dokono ho nyina na abeka asem ya kire sampa na mekan esi dabe enche kra na wotwe nu kra mai ana eniema na ede adwuma na essay waya hodo door frames obi anwia sante ade de untimi nwia sante aka de nkoa essay sese wo de ade ye adwuma na da bia koso de ya wo de ye de opese wo de ye na emu yi wani na gu ho de ya ebe sei eno asem na mekan na ho na yi ni emre kakra ni na mranti otumfo de ma committee fo mo hweye nti be ne se na essay nti na mechiri mabe ahemfunu bia ka mo ho ana dabi we ohini bia nim ohini bia nim na emu kasa yezu sese ayeza ana se obi be kire mu se eburu ne mu ana eburu ne mu na yezu ayeza nti am se meka no age so yezu ayeza omo asem na mbeken yezu ayeza na se mahama ne busu adom omo asem na mbeken na de nyi obi si mu se on se mrantie no ko yewura hode ye wani suade hunu ne niema ahodo a wo mo pese yewura edi ne tumi kese eboa wo mo ma Komfo no cha ban ya sabia efa ne ntoma pefra yewura sante hene gitum se me kura medie ne mu obebo dawuro ne yade se fie bia mu kura amwa na de wo sa yade no oyade tiense ono yade ansa na ye ne ai bekọ ho nso asa yade no kure Nyansapo ye kone mpanimfo no dodo na akohia ya sesi akram no kase ye won santwerefo simpie bia ye daso ne committee ni di nkomo omo de niam bia efira mo no ne ba ye hunu e kai se emra duty ni mama ba ya na aban so wogi duty no e kura me bufu yi ni nyina ye platform no so omo de bego so mpane ade a no omo de ba ya na emu omo kwan mo nyina ne wo so a chese ye de Nyansapo ye ni di nsam no achi nyene oh my Ghana yete ha na ba beto odwa abana Ghana na kofi Ghana amma Ghana aya amma aye be ma kai kwame enka minnim kamze sabire nka ye nyina ya ton ye ho kama ton me ho ama anzo aton ho ama me tinka ade me kakakra eye wo ba mponi na be ma se me kai se mahama be ka se munnim nam sa man disi sa ba biem se kim beti se Ghana obi anfa na bag no nko na man ya ton na nfum anya no fom kata jejai na no fom ye
Some tea be none. Enya no fom. Mate. Ekufu ado ye bi oti. Eh, ni ba no se man kan ye kura. No kan ye no ka so wan kan ye. E asem bi wan kasa no fom. Kufu ado kan bi. O kwa do so obi nsa. Okay. Kwena nim de so. Eh, o de sana to. Man kan ye kura. Na ono de na no fom ye no. Wan so ansesa na no. O sesa na no ana. Panyufo se aduane a wonu ebehye no oto a ebehye na o se ka Ghana fo gina sa asem no so na ke hwe yi obi a otu franka tim be gina simpie kakraka we so se mo hwe yi sibi NDC fum ne aman mo an hwe yi na mo sa ma NDC sa ba bie mu am de mo bete so obi amfa ne bag nko Ghana ya ton de tena si din nam se papa asem pa no kan so npa bibire fa nkokon ketenketenti ma nne nkokua be nyina be yakase be memene yen na akoto jataba a obeye no ye mu tre no na ase ho oba no ache oba awe o be che oba awe obo ntuo ana mena ko ni wuram so wo kokora wa awe oba enti nkomo a medie ne se ye wa ha na pani a no oda no pani kwankyerefo a no oda no abansesan ye ba ye wo pamo no man koy ana se wo firi so o menene baba ya ben pa menino abaya no sun obesun wo WhatsApp yi so kura ma amekura me wure ho obi se ya pam ne papa afiri o de no ye Komfo no na me ba o mami musa asem bi kakra abansesan no gin no ye nimdie na ye de kope ho adwuma na se government appointee ho ye government appointee enti aban no mum na appointee se kwane kohwe so betima ye so ntimi nye andi emfa no oda sese wono na ban aba ofiri se ni nkrofo so di wo na wo se woko na ode woko na se nye NDC nko na nya mpi obi aye bi se mle bi mpi ba ya kura toilet kura se pampa bi fa obi aye bi NDC nso bo mso abepam mo ne de ha na mu made akrata wo ho de contract da so de omo nko pam obi a ho de pam obi na abusia asem a me kan menka Komfo Anokye ayaresabia na ya aban ne siye no ade no ase wo ya ba mbuafu ena me se menka no me kan hiu Komfo Anokye na yewura santehene ede ne na si fom se wo hwe asiesie wa abra na aban te ho no amanfo beto ayampia bekeka nsem freni masem kire akye amen se wona esi na saase so ndi wono ntimenye me se me konhu ntokwa kire amanfo se yewura santehene Komfo Anokye asiesie no obetimi asiesie ne mpre wo ha nanso ukọ gi ho a Komfo Anokye ho no yewura santehene ni vo dada ho ebi na ho me konhu ntokwa ne ade sika bia kura mfiri won ko mfiri ho nko ho ohene di ama niema yi se nyina ma me ni kan na ye nuanom sem twere bi bia asem no wa hwe avim no beti akọ wo de pontim nipa na o ma niema ne se ne enko ewia obaba che obi a wakia no niema ne yo wo de ma me nwie ne machia na wo de wo de babufu da bi niema se gi makwa di dokunu kura ho na so nipa ba ko pe be ma ne ma na se ya wo de asem no nwan sa genti ama ne se aban foforo ba yi e de ne de betena aso no ne de no ya yi ba ko na afiri ho ama foforo aba di foforo se nyende oba ya o se panimfo awodo eda no mebu akonta nkyere no so nyina me hade oh na de asampa na meke sem na ka we so se no kura na ka tena se akonta se na oba no president appointing no diska bi ka no so fa meji enti akonta be no ofe se ji ne ye no so nya aban dia ye friend say de wasi nya akonta ma de friend say hwe me fa kan nya so aka akire papa wasi nya akonta ma ho santehene ene betima frɛ committee fo so me akonta nya wo se office wo bibia de ba bebe ye odwuma wi akobu akonta kire mahama government appointee na ponte wo santehene ponte wo e de nsɛm fo no wa ba no kora na nka ba be so mu so mo ye de ne nyina ye moa ne ye no wo pa akonta na so person akese ba bia sika bia fa bia o mo fa bla na o ye ponte de ne ba no ye diska kan ho areho sem ne se ono so ye gege to no wantua bi santa no ni o mani ma na hwe santehene wo hwe no ntene ho engwa he yenti ho ne yemfa asante ai ade na saade bia wa asante mamu a nipa mpese obehwe no waye ne yie eno so die nsem hunu no no ba wadi sei obi me yakonta ma won kwankwa yakonta hospital ho no so obu se omo se omo nya yakonta ma no empane no omo ro nkrofo na operation na omo ye no eno mmom no so ye ho akonta enya asiesie na ye asiesie na ate committee na committee ye na tam na duty
Uni baby otia yen kwara me ko bisa na sem. Menim ho you say free dua no so na dan ka. Da bi anti asante no eya abro bi na yen krofo bi ana se dey. Empanyi ahemfo no omoda no. Omo forget na sem no mo nkoso nya adwuma no. Ye wura ohene ba hia hene. Hia hene de minim se na ni eden. On ne da no. On nkoso nya na we de we wura wada woroma. Ye wadwuma. Onye na adwuma. Odi sika ne papa sika no wadi. Obi antimi nya hwe. Obi antimi nya hwe. Ade bia nso a wadi animu aye bia ohene ba hia hene professor wadi animu aye bia yete ha na ohene foundation ne niam ahodo bebre. Me say adwuma no kura wada no santehene yi na nimonyam a wahye gin no. Santehene kura mu se na contract hute. Hia na. No bedi gin sika. Gin sika ho na ekọ. Afa na mehu asante mema no. Omo nsori kasa ne nyamu ohene ba aka ni brain ade a kyerɛ wɔ mo sanse wɔ mo de ɔmo twere letter na baaye ɛna wɔn hunu sɛ yewura same ba ɔno na yewura de ne to wa no sɛ mpanimfo ahodo ɔmo hwɛ no same ba ɔno yɛ odi mu tintiman pa mia mete ha yi me frɛ ne fon so ne ne kasae sɛ wɔhene asɛm sei ne mate sɛ di aban de na ba so wɔ mehwɛ so no ɔsɛ mo mɛyɛ akonta nkyerɛ no ɔka kyerɛ me sɛ oni akora ne ma na adwuma no abɛyɛ akonta de akyerɛ no we kura kanye letter ɔsɛ commission face to face kasa be na no nyina paapai amnya ntɔkwa wo ɛyɛ ntɔkwa kana no nyina sakma kana no nyina paapai wo na ya ponte wo sɛ bra bɛhwɛ gin no wo ba na gin no wo ba na gin wo ho no gin na nya wo papa dia no yɛ sɛ bra bɛhwɛ gin sika be free gin aba no wo na aban ne sɛ bra bɛhwɛ na mo fanye wo ba na obi yɛ no wo si ba bi sika be na nya bia no aban na sɛ wo hwɛ sika bi ato so fama gin ana onko santehene onko kasa mfrani ma asɛm ne kyerɛ santehene sɛ santehene nya akonta nkyerɛ o de letter ama ne committee no omo nyini si nkyɛ ba bi no omo nya adwuma ɛde sɛ mfon no ade akonta santehene na betuma ka kyerɛ wo mo sɛ adwuma no ma wie de ma ya akonta ma me ɛno kora yewura wonka ne nnɛ ɛnka ne kyena sana same ɛka kyerɛ me nti wɔ se ɔno no omu ni nkonta bia wɔ mu no akonta bia ni hɔ ne mo stop adwuma no ɔmo nkonkɔ yɛ adwuma ne yehu BN9 fo yehu national security fo omo so omo ye adwuma ntom stop gin se say ya alleged say wono de aba say wo mma ya akonta na akonta ne maas wonti no adwuma ne nto aso dabi mesra hia hene we de na dawroma yewura wa dawroma mesra wo papa jodi na ode adwuma ahye wonsa mesra mo omo kɔ adwuma no na won fa mema mra ho stop adwuma ne ne hwɛ mo fa bufuo hwɛ ye won krofo bi wo hɔ a omo hunu sɛ asante be pagya na ye omo ya mesra hia hene won da no omani bunfu onko so nye na adwuma ye ewurade ahye ne nsa no onko so nye apart from osɛ ni esuro no nya hene de wadwa papa mo onwa asɛm no obɛka ye ni ene de abufu eti wayi na no wayi na no wayi na no so onfa adwuma nhyɛ onfa adwuma ma no 20 mebuta so omaya konta sɛbe asante ye di mogya na gye ye nsuro etuo mo bi mehunu ye wura sante hena kapra eno de ye nsuro tuo no bi mehunu pe na bɛbɔ nipa am na wo ko enku nyina no mefa gin no na mo mesrɛ sɛ adwuma ne da hɔ a ebeduru baabi ni sante ne ba so ma adwuma yi ti mumu ntie papa we asɛm a wɔka ɔmo nkoso nya ɔmadwuma sɛde bɛyɛ a bia na nneɛma foforɔ kora na mkwan mu ba ye bɛsrɛ nkrofo mu da gin ɛsɛ obi ani agye ye wura kura me first time a ye wo me 41 years ni na mahu sɛ ye wura tuni na asi gin na me hu bi da akola bi kura konya ni nhira wo ho akoda bi a wo hu no ye ɔhene pia konya ni nhira saa akora no kora no me so mabɔ ya ama no onko hospital ho biem na wo ba ya wo se hu sɛ gin aye fɛ ni nti na nya bia gin no ehu sika kɔ santehene wo ɛde asɛm na ba yasu we de mahama e bɛsrɛ no hwɛ yo de ne ba ye no asɛm wei ama na kwa akosi masɛm bi so unim sɛ Suame commercial bank manager na wo hɔ no ogu bank no Suame commercial bank me na asase ya ho na asɛm ogu bank no kwan bɛ so ɛma o musika da ho mu kunum nyina manager tata so opre wo mu me twantron to obi so me wona we call nya metuma bona fidie so unim se obi ko bie next of kin okoye bie na account next of kin na man netuma fafo afre ne se o yire de why next of kin say no de me bank mara de enimu sa na se wo ye sa na se nipa na ni brade no so na me ko mia na konku na o person ka o person wa kan to nti anyambia no omo ko school e ko fa nimdie no nti nimdie we no mo te bank ho e wo Suame ho enti o hwe Suame commercial bank enko na nimu da
Say na manager to. Na sra aban ne say aban transfer ni fu na santimem de ni obiri wa ha o. Santimem na kopo obiri. Me say so am commercial bank manager. Me black power na maker. Na be o mafrem dia me evidence. Wadi obiri. Eh. Oh pedi. Mano ye. Na say oba ne nyansafo akwa nkwadi no. So oba ne nyansafo a oba ne ka kire ni say owo kum say ni woni. Okoso oguso tata no. Na nim say duabo nyina akoso. Ahwa na oba na bonidua. Hwe. Oba ne kura bonidua. Oba ne kura bonidua. Ni da me ne kunu na damfo ne wo. Ah, na say me chekire mo so hwe. Enti ye wo say aban ne hwe. Aban ne hwe. Because bank eje na obi ko bi account na so do obi ye next of kin na utim ko free ni pakro. Ka kire ne say do I next of kin. Asim woni abere ni pakro yo busu ne ana. Ah, onye busu ne say bank, on say commercial bank ya aban ne dia o. Okay. So who hwese nsay. Yeah, hwese say individual bi dia. Enyu wasem. Say nye ono nkwa na menye complaint free no ho. Nye commercial bank, fidelity say accountant na wo no, nso menye complaint free no ho. Bo ndo ma ne nsa so. So, mo yesa dem ugu bank o. Amanfo kon no so mdo musika beto bank o. Oba de nisika beto bank. Na so pe no so okuna. O se chinchira mepe. Odoko di odowo. Na tere say onu say e ma na omofo mu kuru machi no. Usika say obi a wo boye tua ka boso me. Nye scam afo na mbenye omo wi omdo musika beto ombu omo de police attack ama mafa mo de adwuma na mo ye. Wo ye manager o bank a yentumi ntua ka boso me 100 million da. Na teacher fo kro mo bere mo gi say. Enye kro no na mbo na bank ho a. Say ne betua. Ebi mo bo kro no. Ebi mbo kro no. Say zelo no. Say 8 no. Onu say scam afo na abo bank managers babiri. Ah, obetata sia no afa bu okura ji so no ko division. Sika na oyem no bechem. So, wa jisu so amfa nkoto aban ne futuo mu. Se ne sacrifice so ne free. So, oyan krani so. The water ta ni ba. Ai oyan krani na em ngwa se e wa santimem ya ko fan krani se omra betena. Enti obedidi nkrofo yire mu no asa betena se aka se asantifo kra de. O kese ensem na time. Aban ne fa ne nansi fom. De ko so am commercial bank no. Ebi ana esi Komfo Anokye. Ebi na esi Komfo Anokye e free ha message akọ TV so ankasa. Akoka wo ho. Wo se me bua ba bi obi on frɛ me. So no akọ school. Ofa me court na me fa evidence bra. Evidence ne kire se. Me na me ka kire me ntwa ntronto nipa so. We dia yi Komfo Anokye de o mo na kire letter bae. We so de wo na ukura evidence. So, abiaba akoso. Biaba akoso. Biaba akoso. Ti we Komfo Anokye de so bobodua. Oh, biaba akoso. Bobodua. No. Wait. Wana afra me nam de atam na ba ne ye ka na ugobodua obi afra. Na se me kuma sante. Me kuma sante tinti me hwe ma sante ne man se wa sante o. Na Komfo Anokye so no e Komfo. Asante ne nyina kom. On na ni ho obobodua power wo. Dua master. Na ni msa kwesi ewias mo bondua. Obeka abakwasem tantan bi se Komfo Anokye yekunu ogin. Yekuni bantima. No abondua se ye nkono. Anya sanete. Na we dia we bodua. Black Komfo Anokye. Na omo yesu na omo ko sen dua so no waka ho asem. Ono kura se anya chiwade. Abraham ankasa Bible no se obi ya sen dua so ana wa hye ne ho akomfo no. Eya chiwade ma asase no. Eye no mema ono Nyankopon. Ene na omo nkasa ntia yesu. Na ende dua na dado abom. Na Komfo Anokye na abeka setia no. Enema egu ho a ese ho. Wonim se basika mu a ebeye be $1 million. Me se nipa no wo kwayi ensem bi mane ba akokora aseye a meba bebo ne dua. Cables ne yi door frames ne nyina ese. Na de na o man we kura hwe Burkina Faso president Tuare ase hwan. Mo ye mo ba we 35 years as 30 years. Hwe niam a o ye. Kamma mi ka bi di amwa Ghana o. Amwa Ghana. Ti jeje road se time a papa e betima ka so binya kontama na ka akora wa nwina ni so. Na wo. Atamle se kura so GB. Ye lusu a wo twati. Ya boka sei. Ya lusu. Ya boka gu. Degu. Abena. Agope milo achi kosi acha paru. Wo enjoy. On tu se. Enka man se wo gina nipa ni so no ka so binya contract ka we hia bro. Nanka wo bufa so. Anka sei. Wanka sei kura. Na meba ma yemfa ne fa we nso. Ya adwumakuo ene ye de mema beto ano. Enye se de akoso no mepese mehunu mu ba bia maye adwuma na duro. Eni se me yesa. Dabi. Ma me nkyere wade. Ade na akoso no. Eye santehini o. Ene wayi committee. Ene oni aban na kasa. Se onu ankasa de sika esiesie. Aban na mane kwan.
se onye unim se nipa we e bia na santehene nya nti asem we se santehene ate eno afre yewura mahama nka man na point nka yeka ka ye bese yi no na so ko bese akọ we le so meboa wa meboa etina me se yemfa no foforo me de mra bi ba parliament me de mra bi ba parliament me nyamfa nko na abehye mre mehye wo ha on be atum Asante region yemfa wo mo ye adwuma wa Asante region yemfa Asante region fo nko ufiri kumase ana ufiri Asante region na se adwuma bi wa Asante region yemfa wo mo wo nkran yemfa wo nkran se dia mo akohene ye Santini o ye regional minister yi wonye wo north yemfa nto drop because obi wo kura na tan ehye ni mu wa Asante ho enti wo de ne ba so ma ye adwuma wa Asante no oba ye adwuma tantantan me na me ka kire wo another point oba be ye adwuma tantantan enkoso da so ta se hwe me fa ne se domani Asante wo issue sisi e enye domafo nyina na support domahene ye wo bi wo ha wo ye bunini on support domahene de wo support domahene wo de ne ba so ma doctor e wo jin a wo be hu krofo bo wo mpane bo ne eku de jakura betum so ta se enti o se ye hwe ne ye toto ye ne maye first na Asante ya adwen se ye de ye do ye ho by entisa na se obi wo doma oba hospital ha ena me kire se sa ne mana na ekoso no se ko ba se bunu fo se yom nyina agina mu ma bunu ena sa issue no ba unti ma hospital ha unti ma because wan kasa wo ba kura usuro so na mom ni obi a na support de papa doma hene ye no ena ye doma ne nko a no ye wo hene wo ho so enti ni obi a na support no ba obi ti Asante o support doma hene obi so ti doma on support de doma ye enti eno no de be se o se aban ne hwe ana se mpanyimfo do mo na esifom ena sa nkrata na wo ho ano bi de file ahye ne botom se ye de concession we ama no se wo mra metwa mu nua enti se wo tinkna se nkra forest ni bi ho enti nkra fo no mo mu twa forest no na se ye fence techimaya ye ma techimaya fo no entwa na se fence denchra fo so ntwa na wuntimi mfa obi emfiri nkran emfa ne nkoto nkran wo fo bi firi denchra de ne nkran enyeye obi ani lem o ma nhwe ye kura na ye be ye hihye ya ade ma firi ukuro no mu man ni mu ban di no a me na me ka kire so ma nhwe ya sika firi Asante region de be hihye Asante region de firi nkran fa hihye nkran de firi Eastern region fa hihye Eastern region ene ma be firi ukuro ma ba na de be bo ukuro no ho bra Asante region wo dombe ye se 5.9 million nanso enye sa 5.9 million no kura nyina na ba Komfo Anokye me sei Komfo Anokye yenye me nto hoda me nko hospital wo hoda nanso e ba se ye bo dewuro ama wo mo abetue sika no se de yensem twrefo a ye wo sa simpie no so ye gitu mu abere bia o mo de ne ma beba ne yakoho na ye hwe ne etu ho anamo no e ma ye nya rehemu bi se anamontu a yewura Santehene ne ohene ba hia hene same ba Dr. Frimpong omo ye ne nyina no eye ne pepepe yim na me wasem bi bisa wa ha se ye won panimfo awodo bi a aban de ba ko yi ba ye eye den ye de ne deputy kan ho ye de ne secretary kan ho eye kuo bi ene edo omo ba se de wokọ asoye hwe yapomden so omo wo obia ne dibre no eda no ba ko bi kan se ebre bia no omo ba be siesie no omo gigiska wa ntua cause no onim so on de wo nkran ene oba akumase be ye ade wa ha obe ayare ball no se onya accident mpo na ni ba ne ho so no ote na ni no da Komfo Anokye nyame atua ne ka to ye ni ya nka ye ma wono a etimi me hawo no se panimfo na sa te akira asem wo mate a wo mo age din ebia no monte ne nam ye so mbete o se Nyansapo de atitiru ne ani ntiri na ehwe enam ye so mpanyimfo bete aban na kura so bete nti yen no unim se Asante kura ne etwere baabura anka Yesu eye Komfo Anokye ena Nyankopon eye otumfo Asante ne etwere baabura me na me ka kire obi amfa kwa dwundwum mu hwe Asante ye ne etwere baabura ka Yesu eye Komfo Anokye ena Nyankopon eye otumfo yes nam senye obi na obi kuro so no mo twere no nti amamudiem amayediem na wo hwe baaburo na otimi se nkrofo letter na ya begu Ghana ha ne ye kai application letter ya tetia no so wo hwe akolontofo ngo mo twere koma palesifo e wo baaburo nim ena ya tia no
obi on se Ghana ya akromfo ebi mo ya akromfo na mawi awda na on kai Bible no bi da nti mawi aw na se Bible de obi letter obi letter no kan onye kromfo obi letter de komo obi kwati anu kan a onye kromfo comment section o mo famla so kwati obi letter anu na akokan na kwati mu nsem a onye kromfo nti wo media nam de ayopa me ka mo kan kromfo letter wa kan kromfo letter se me kwati obi na letter Bible no kan bi na on kan bi ene wa kan kromfo letter wati anu kolonto fo ngoma no o mo twere komo palesifo no Ghana Ghana for letter ha ya kwatete anu ya pay ho ya nhu ya senim unim se enkremosom efiri Saudi Libya na Kristosom ebi free Israel ne other countries ni bi ya dai bae abosomsom so free hin efiri yenia ya mo na mo de bae yenia tinka wo so obi a twere ne de nkoju obi de ntina santifo ye we Bible no ewo ho ukomanhia wo mo ahemfo mbesu a kire santehene enyina ne ye wo mo ho nkrata ewo ho ti asem de beto na ko bo odin na yiyaba bo odin kasapin na ofre wona nakora kwen na bibia ba eyi dia ba asante printer wona na ne efe ne kusukuku oni di sa akonya we asante A4 sheet bibia so ti asante ye nyansa ne free tete so enti ye besre papa na ye dina ba appointee no ye pa ne chew die nanka ye hwehwe no nyeni kai oba ye obehu gin oso frem panyifo ni nyina no obo maba so no hye mu nkuna se menua mo yadwuma mumi nyina yenka mom sana na mekwa na meka nanka yensiesie na nye fefefe nanka maba de nka bidin meda so yenka se bi kura me ba ya na ye wie na de ba ase me ya konta oso me ya konta nkyere no ahanya fidie so a ka se ma meka no be bia na makobo na kiri ka be ka de asem se hanya fidie se hanya fidie so a ka meka asem pa na so sante hene hwe so fi se nyema bi wo ho a dabi sika na omogigi wo gin eno enka adwuma na omoye no ho obi yale a sika na firi ho ba no panie se ye nkrofo kra kwatwe mogya no doctors yo masa aton cause senka asanteman akotwe ni mogya ya santini bi obayara ba ho bia ohia mogya bia no o se kere woni free ni nyina mogi hu sika obi timi tompa no da be chenso mpa obi da so mogi sika kan hayen nti sa niema na wo gin ho no ena o so ye dina beto anu na emom nyansiesie no sesien de sentina ene se ne nkomma mpanyi kofo kora nke be kodo so ba bekase o munya kontama because one gina so ene pen so ena om de fence the whole Africa nyina hospital kase ogide ba gin emergency ho no ogide ba gin se helicopter kora timisi so ono kora nkase nya kontama no hwe de oye gin hwe ni kurom da ba kwan oye anya hwe woni kurom bibia ni kurom o ono kora nkase nya kontama no na wo ba ya so kwa ya hyase aboa na yaku na wie no ye yakọ nwura mu na yakokukum sono ye de pian ene agyan akokum sono no wo ba ya se yemfa sika ma na wo fa twanti won wonu wani ate me boa time de me sere ye wura hia hene ne se me sere no mu ni papa ya waba yachi adwuma ne papa de ahye ne nsa no wonhwe na wonye na animunyam enka ne bi nka ne papa ofiri se nko hia enka asem yi boko ofiri se mo nhia da bi hwe se de bia ye de mabeto adwumakuo ya no ena obia ne so oba ye yamfa dan ne beto de ne be si ye se gi ho no mko siesie na me kire se yamfa dan se wonye contractor wo nipa ne de ne bae no aban no mfa ne ma ho se wo ye kokohwe no mu sisi dan yo as babi appointee bia won te ase yo oba behwe gin sika no ne niema ekoso wo ho no ene oba behwe o ene kura secretary wo ho ai secretary wo ho ene dan na siesie ne otumfo na esiesie o otumfo na esiesie se Ghana port se omonton ya ade na niema ne ba be siesie gin na omonko gisi etua duty ansa so omonton ya e dey ntino siesie because gin your mind dia o enye sante hine dia o oni mse manhia ye hospital ho ye hospital ho ye prison ye bibia entinika gin ke yemfa ho
Santehene onyale nko jinda. We kura MP4 no mse dana me check ye na MP4 ni nyina etu ya kura omu nuru 20. Na me papa me bla senso boache. Wabọ adwuma. Wabọ adwuma. Se me ka se do betua bia be wini. Do tua bia so wini. De won tua bia so etu no elusu ye. So ho. Santehene ba ise timaka. Udi nani mu a ehu. Udi na chi a ehu. Usa ne ho a ehu. Bibia betimi asi. Nti papa yi wo na dwen se o magin enye fe adwuma ne so bie ma. Se de o mo pe no de be ye ne ma on kai hu se aponche tidua so a enye ono na furu ye o. Enipa na ne ko si dua no so. Government bi na ponti wo se bra be hwe na mu anka se bra be stop adwuma no mo ye no. Na mu so yo dwen se wo de mra e be hye nsem se o mo me ya kontama wo anye se agin ni nkoso a na se be Santehene mpo sika omutu ye sei hwe ka Santehene abo ono kran empa akonta na wa ba wo ba o hwinim ono kwa ontu ye bi o hwi kura nim o si anya akonta ma wo na akonta na fanyere ontu ye bi na wo pra akonta Ghana kwa da be no ma ya akonta akire ye ne etima anim president be no se me ba me bebu akonta akire Ghana e bia sida na mo ba no so mpa akonta omra me ho se ye de na uka committee no omra me ho na me ya contract nkire na we nyina na me ka se me pompa se me wura beje me contract na tum na se me contract ne ba mu na be ka se me ya contract ma ti ono kwa kan fa na adwuma ka ji ni kwa ka ma ne ye ka me hu ba bi ofira ka me hu de woni tirim we di ba bi ofiri we di ba bi nua ensem ha o producers ba bu am no ma pen ensem ha o ma pe ba bi ofira ma me de hwe unim se ye wo 16 regions e wo Ghana ha Asante region nko na BBC ani abodo e abo Santehene. Ba bia BBC bi e bo aban. So on ne so. Santehene ne so. Ono so hu na ehi. Na mu waka na ye fidie so da say hopo obi open tokwa e Santehene. Na bibi o. Nti se ne ono so hu ehi. Obi open tokwa bi ya mpana. Me say yasa na to bia nka Santehene miem. Blue to blue. Na nka wo mu di nsem hunu no ye ntetare ye wu ani ekọ. Me de ye ne nka betwa. Mu kono ni ye twa. Ye de nka boy ho se ye beku. Cause kotokokra lusu ma chia si kan yakoma no na abafuro Santehene sese menua ya nhwe ne yemfa ya nan si fomu a nipa bi pese o mudane Asante ti se kurase so nti ye besre momusre we de memfa kwanya ma ye papa hia hene o mo hwe ba bia man na ofiri no meka okay baby ofire no on prigi ni bi nko ni kurum nemwa no mom won kwaje akonta no ho why enu mum beboa punchlines so what ase kura ofiri mu no so wo ye Santini ba ana se odo Asante a se Asante ye oman a enko mfa sa nema we emma ne mum bia ye hwehwe baby ofire because ye wonwa ma omodom ho akofra pataku pataku ko fa nwa atale ahya omo che omo we ye hwehwe ba bi ofiri enya ndisi party no wo ne hia me ba bia nka se kura ofiri so ene hia me ne hu so odo Asante na wonno Asante cause kuro bi wo ho awudi mu nipa ba Asante wo ye den nye ne fe akọ sachira akroma enye ne fe so ba ye na wo hu sensation ne kuro fi die ho mo diska wo ene o me ya kontankire na asem we wo anka se wo bie wa no ka se wo me ya kontankire ase hia hene ananyo ono hia hene wo hwe ne dibre ani suku a wakọ se nya government sem na government apontia ene yesi yemfa nyansa nka asem a wo betime agina papa ye ni maka chen se ya akonta mame akonta se wa mame sika wasoma me eya aban sika me papa di sika mame se me fa nya adwuma me ya akonta nkire wo nkire wo ho enne ne mehu se hia hene wo betime aye president okay wo betime aye president cause o chiri semhunu ne life wa second dey apon o wadwa pa so ti ase se nipa de wa dwene mbo bi wa nsem bi wo ho a wo se wo ma abufu ma nipa ne hu so wani abere me papa de dibira hye me nsa se bia wo tu kwan me hwe na chinsiesie ma no as a government appointee waba wo ba ya me mebu akonta nkire wo obrempon te se me megina wani mu akonta na wote ye no se hia hene wo ye committee chairman ana wo ye assembly man ede nsem hunu ni ensem bi sei no aya na makoma ntimi sa nsem okay ene me mpon sa aban no mom
na eye ne dwuma bi ne appointe wo dia na ase me yakonta na nya santehene mmom di na dwuma hye ne mansa se ne mansie sie gi ma no se o me yakonta ma na ka asem okura hia hene ko yakonta kire wa ka santehene ko bebu hia hene sai o pese hia hene na ko nwa bo no ho ensida na ka se hia yo edukro ana we ketika David otumfo hia hene ne ba ohene ba wa hene mua ne ba ohene ba professor Boache so ti ase ni nua ne ba fupim ni nua sa ne bantama hene na hina nse bantama hene bosom na ayira ya mfa ama no a ka asem we bantama hene gye ntwa wuti ngu ne bosom no so e ka gi asem na ya mfa na gi ne si he nya bantama he fa na gi ne si nya bedi akona se wakoko di ni oluma ho a kasa bere pa man ye ntwa ne ti ngu bedi akoso papa yi me ni hunti be kwakwa ye doctor na da won ni mo ba yale ba me na operation no obehu me da me hu obi 1% ya o me me hu obi 1% ya Dr. Black Power Dr. Black Power me wo pani tuntum pa amu ha de weapon hu se Ghana de wo pani mo ne ayenche se doctor mistake doctor mistake nti wo yencho na be chim say ade wo do ase o ya la ba gi na ma hwe na anye ya me na mka bra maso ma gi asa agrada de wono mfre obi a o wono abase wo ko bunu no no wabu a Uziafo ye gusu edi nkomo jinje bantman si nim se bantman na de bantman na asase no dia bantman hina asase o ese o ka so o gina asase jinwo de bekoy na bia oni ma bi wo ho a ni kwa se wo ye panyini a mistake wo manya kura wo nya fast nko dwato a na se ma ko duru manhia a wan hwa e be gudu siri sunsan ma wan hwa wa modam obetima wu Black me ba abusia mayen fast da PS nkoma radio station a womo atu womo ho asi ho se ensem yi wom beka wom bebo ho dawura koti se Komfo Anokye ye besa na yade eye Akoma FM yenua media general fo omo nkurabata ne bi ewu Kumase Akoma afi womo affiliated stations ne bi ye wonua TV3 ne de keke ka ho Free FM ne de aka nyina ye de mu nyina mu ase eye adwuma wura na fa adwuma yefo adwuma na adwuma yefo no ko adwuma mu ye adwuma no wo mo akobɔ ho dawuro ana yenso nyansapo ye ni di akire nti ye ne wo mo nkomo didie ni ade a ama yenso asɛm yi abeto dwa yenye bia ye de eka enti se bia ye fira ase no hunu sɛ ye de wo mo video bi ba ye bɛbɔ obi a owura na no wo kasa no wone wo mo ɛwɔ hɔ nyinaa se wo mo de agi wuo enko na bɛfo wo mo a ombegya asantesem ka anase hi Komfo Anokye dwumadi no begya edomase pa edomase na fa akwanya su na masre na nanom asase yi omodia se omomoa wo na omo fidi ni ntumpo omo ye adwuma papa na sante hine nhyɛ ase me TV stations ne FM stations omo award omo award a obi a okuma asante bia o se tumi na award na said na brante na ni asi abre a o se na ni bre na wo kyire mu no nokre o se o me na ni bre ana o se mo amane ma ni gu ho sei ayi door frames ni nyina gu ho sei na asema wakan nipa bi obeso da tie ni bia na mu ni kan kusa nipa koro piao o ma ne hu ma asem da ko so pasante yi ko ba ko no de onu su host no o ka che o mo se mo de mo a mo se mo mpa ya se mo de mo a mbate ya na mo record na mfa nko kyere o obi aso ntimi o nwa hwe sika dwa ko fiti ase subin ti ase dia wo ti ase sere kuti ase piao bibie no betima na ka no kora wu no kora ne ka na ede na otumi ka o ye free obi antimi nya obehwe ye nananom koin moja no mode gi asase no ti ye nsuro tumbe hunu wan asante ye ni asase ye ni ani asante no de asante be ye nwa asem na mu made ye wo asase so ye nhwe ma ne nsai entida station na ya de nananom nhyira wo mu na nyankopon so nto mo nkwanem no wadie bi o mo do mo sabe so bia no enye no mo nyire mo nkoma asante ko asante ye o man nya tim didie na mu made ye asante de ade ye nhwe ma ne mfiri ensada sante hene so hwe dabi bi obi okoma asante bia o kan no kurim atemdidie ne yempe cause asante ya mfa atemdidie antete yen ne mumu ye wadwene se obeya de atia ye ya awo mema che ye hwe
na kuma pema pema ba na ka se che. Ona be hunu say yes. So ti ase. Eda yi ye wura sampo hene. O ti si dwemu a wo sa ne ntoma no ye am se bembende. Kokko pa ne na beti. Enye kese ne be ma wo. Sunsum no. O be me. Obi o ti se di agro ba dere pa. As kwa do be fa so. Black ye ko kan Komfo Anokye de ebom na yenye ne fu a di afutuo na ade bema owura ye a wabai ye a wo be pre nkonta ene committee a etu sa na mo ne yen sorry so. Yo me de na se. Ne nkonta wo de aba. We kura na futuo me ma se we kura mmangu se na ni brade. Ene ba bi e wa ye adwuma de wa se ho pa. No kura because wo ba he no ba te se adwuma die ne sante hene na eye. Ho ba afidie so omo tuatua sika ama bi mi kura se bi omo mpa asante ye be di ye wura atem se wo sere sika ni nyina no anye wawre ho na se sante hene ye adwuma wei na ye ponte o 7 months ya kura ba ya o si ye ma ya konta ma o dia o enu 7 months o sa na me kan sa aban ne ba ye 7 months entino utimi se ba bi o ye adwuma de wadre wo mo ho pa utimi sa konta hia no na nyambia na konta no watua se na wo pa konta aban ya konta fo ye agigi sika no aduane a de utua bia na yesi ye di dware hwedwe ne go na sika ne bia ka eyi na ba ofia na yesi da bi sika ye kopede be ye yi no ye cheke ka ya bo a emfa so abanti mum na me ya konta ma me we anya yi anya wajapade anya wajapade ye asante ne ye dia anya ya won fa ho enne se sante hene se wo je asase ne dia potre farm a anya wase se yesi de ho be ye zoo ne de zoo no Komfo Anokye na ye betuma pagya de akosia se ne kura sante ne so be ye gin o be de fesin sei be de fesin sei me se ma brofo ne ba wo de obehu so ti ase obehu ade na ade bia wa santimamu a mo mpese be yeye na emom se nia santimamu dia hwe de ye kwan aye overhead ko na be ya ma na achia se penfo no ye kwaka na ma betwa aboye se amanyosem titene na ahemfo kura kokomla liba bokoro hye de kukuru no ofele kwan enne no ye de bibia ma aban na unimade ye ma werho sese unim sese ukọ obi wu nem kwa asie ya senko wo hene emom ne twa asase ya de be siefunu enne unim se de sesesam de om na kire ba bi ensiefunu wo do wufunu ko no me na me ka kire wo wa ukura wufunu no wo se ka akọ wo de nsa kwa ahemfie na ahemfo no kwa kire wo ba bi a betuma sie wo de hye no enne de sesesam bre ene ye omoji sika ti be sire ye wura ofo ne nansi from na ahemfo no bre pa okay nyema bi wa be sire akontabu wura so ye ba chia wo aya ade so obebu akonta bai na sika no anyambia anya odia nya hene odini papa sika anya odia so na ne papa ohene ba bi atrimi ende we nya odini bia yesero oso papa osika kokodi papa sika we asante sika anya osika yesero e pa cho pa akonta wura waye bi aye yenka se to aso antimechi akonta wura obeti you say what to the akonta wura eso oton mako so oton jenu adwuma be na oye ya obu hu akonta so ba empa ye de aba ne ade nyina ho nti opese ohunu ne tale na otale ne nyina na ohwe bia nti otua sai ena oba akonta eni oba bi na omde ne ba ye na ka bi katache free fa chi ne se onko hospital yida no ono mama na ya akonta awujapo ye beda ade na akonta se ba akonta se ye beda blaz ye se wo se papa akonta buoni emo nkobu sika ne nyane dia me ti se hia ni na ya akonta be me ya o da bi oso ma na adwuma bia se onyema no ne na bebu akonta nti oni ne nkonta buo bia sa na o ka kire no na me papa di adwuma ma na himfie kure bu akonta na aha ji abusha ye de nkomo ne besa me say black said you sika nsem ye di akira wono de free se nam se wonim sunsun nsem no wo bambo soronkontie no wansi ababa boye na aka wono ababa me modua ukobu akonta ne senyane kwana betuma bomi me kame na ho ne betuma bom na Nyansapo se wo kame ye babo ya Nyansapo mabodua kura to mo ho obi obagire mo ho adwumbo ne bia ka mmonu nkunu yaw ene sande ene me be me ogire ne fie so ofaka aba team alupere kura no be fa ata ne nyo ne ntire me hwefom se soron so organize bia no na plane crash ne to fom ya na ka ne bom ya buziapo oba de ya do we be hia wa fidie so ya ne black power
ene bedi nkomo mimi din dia so na ba kofi mensa adrampa e bedi nkomo fa g ho yemfa ensa ha ye de saha kora no ye de ani di akiri ye de ani edigi no achi sanse Nyansapo ye de humfo nyina ba mo pen ansa kora na niema hodo e ba ya penimfo ne committee ne de be hyase nyina eto aso enti yeguso ade ani edi akiri ye wo penimfo ahodo no wo simpie so de ye bedi mu nkomo do no a na aboa ye wonso a wo ye hwefo wo ye tiefo no kureni de da mo ye mo comments ahodo a mo de ba ye fidie no so kora no ye ni so na ye ni eje ho pa tie da mu nyina mo ase ma mo hwe eni tie nyaado obade ya domo a ye behia e wa fidie iso makra kura preko enim sebe odwampopo bi esi kro ni mu a wase wadore sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam ba hin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumo ni mu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye yie bi tontonte ye no nsa na ye fa Nyansapo aboa ntaka na ma na yekese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntoma ye fe ni din de sayin ni din do Obama akola wa no so pese otimu osuma ense bratam the family ne honhon hia na America sa sabe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twere ni mu twa nyame